say homodin nkwa esom bo chen bibia nokre nipa bia de bia me kan se wo ha di kapre homodin nkwatente na fi wapre fa hodie na dia kana to so nokre dino me homodin de e asida campaign say enema gusu de oh nyame adom wo hwe ebra mabo NDC mu e free separate issue a mpona me yakoda ana me nto abmpona me di akire abrani osmes mai kusti 96 am sha ase ese me ye djuma branch level didi mo ntina me copy kan university na me ye me teen organizer okay my teen organizer the whole I see kan university as a teen system not yase sabra fe na teen abba 94 ba bi ba na se wow yedi en sha ase na ye ba ye na mu a ena masomo at the constituency level so no we say the president so me ya magin say me be the member of parliament for the good people of Vijay East yeah I mean you obegina parliamentary enough for mo na fi committee aduma hodo e beto aba ye dawo ya no ye say yemfa yense ya resources adaje ne ye moa menua na edidimu na dia bedu at the regional level unim say NDC yewo legal directorate ewo regional level na me deputy director na answer na no after say lose the 2016 general elections no ena afutu ni free esroba ha say regions no yemo modern see betete legal teams in the various regions esanse mu say esese koku bi kan bo ni ebo party na me yesa aba power nti e de na akoye mra the legal team okay unum me na mfa to mo so metisa ku no wasandre so be kan NDC me identify NDC lawyers origin mu ehu ni adin na obia nyina nim na me gi manim me di lawyers for the chassis 2017 and them no ka say me over 70 lawyers on the NDC platform legal team in the Ashanti region more are coming in the 2024 election it deploy lawyers to various I more collation centers ahodo we say emran say ni nyina ka ho na boy a is so obi kwa no obi adwene say obey rigging sem ya no anya juma because ni say in 2020 ni maybe go so several infractions obi enim say in that election kwa no ebian ke winning no hu say ato aba Ghana ada obi a winning central ni greater Accra no ni ade ya win general elections da na parliament yes ya tie 137 ni na onim the CC wo Churchman South no ni ane a ma so we also no ni ade ya seat bi efriensa it was clear say 2029 election bi a say so ne ma no yi a anka ye fine iti yenko fem ko ye auditing ni ade nyina no medi makotene iti me na mete NDC legal team Ashanti. Wow. I ne constituency bia ya assign lawyer na lawyers ama wo say wo how bia fresh lawyer we abaya permanent ya structure idea to mo assign lawyer said the ama constituency bia all the constituencies in the Ashanti region so unya how am free lawyer we first said abaya wo your party na wo adwuma ehu bia nim kan wo ya yes ya chi nipa bo ha wo ye ni wo nyasem na omusuro this party for na nya ahotoso say lawyer for so ebo echi do o ta say wow at the national level lawyer for ku na fi bia ekohia e o ba bi ekoye ihia die the central planning committee no so meka ho afi bia o ta say iti enem no kwese Ghana ha ba bia no NDC legal teams no ya chiche ye wama constituency bia region bia mo e party for ye djuma mensuro intine no se akoba se masomo saa medi party ati ma party afa mu mesoma fa party ni mu na ne ye pese secretary bi me ye djuma e pese secretary Ashanti dia na se me de minyansa ne ma ho ode ni minim de we e ka me party no a me jiri se na entwa yi secretary adwuma de emu du pa o
sɛ deɛ di kan no dwumadie bi a yɛdi bi ayɛ mmara anamɔ a wobɛtuo asɛm a wobɛka krataa bɛtwerɛ wonim sɛ krataa baako pɛ wobɛkɔ sa yɛ nti ɛde ne kɔ afiase anaa meboa wano asɛm baako pɛ a wobɛka no ɛbɛtumi de wakɔ wie afiase nti lɔyafoɔ yɛtu obi afo sɛ wone obi kɔhyia kɔyɛ nhyehyɛeɛ a yɛde krataa biara ba sɛ san a ɛnsan ansa menua de nti ne yɛakasa mpɛmpiri so no wonkyɛ wɔ ha no woyɛfɛ lɔya yɛakɔhyia baabi wɔ sɛ mensa krataa na mfɛ sɛ mefrɛ wɔn sa ade nti na obiara pɛ sɛ ɔfrɛ lɔya ansa na wasa krataa because ade korɔ no a wosan no bɛtumi de wakɔ amanneɛ mu just a word nti no secretary adwuma yɛka nyinaa no ɛyɛ nhyehyɛeɛ ntotoyɛ nsiesie atwerɛtwerɛ akorakora nti ma memfa no baako sɛ wobɛyɛ secretary a yɛmfa no sɛ the day to day run of the party no office no ɛhyɛ wo nsa kyɛma deɛ ɔyɛ ceremony ayi o menua party biara wɔ structures a yɛde yɛ adwuma structures no nyinaa mmara na yɛde hyehyɛeɛ apart from constitution kora ɛbɔ party biara ho ba no ɛwɔ mu a guidelines so ba sɛdeɛ wɔyɛ bɛyɛ momfa saa nhyehyɛeɛ wei no nyɛ adwuma nti wo secretary no wo nte aseɛ na bɛma adeɛ no asane akɔ fam ma obi adeɛ ayɛ adwuma nti no kuro ni sɛ wonyɛ lɔya deɛ a nneɛma bi wɔ hɔ no ma no nte aseɛ no nua ɛdin nti right from the onset no nhyehyɛeɛ a yɛde tee party no biribiara yɛ mmara na yɛde hyehyɛeɛ nti wo na wote office hɔ no a wobɛhwɛ saa ntotoyɛ na ma akyɛn akɔ fam ama obiara gye ne deɛ so deɛ ayɛ adwuma ɛtɔ so mmienu secretary nkratatwerɛ sɛ krataa biara ba na hyɛ sɛ yɛyi ano a ano yie no nneɛma a wode bɛkɔ mu no nyinaa no ɛbɛtumi anya nsusuasoɔ party no so nti sɛ woyɛ lɔya a deɛ wobɛka deɛ ama neɛ bɛba no wo lɔya no deɛ wonim sɛ wei yɛka si a na bɛyɛ nti wobɛtenetene nneɛma ma nneɛma sisi ani na sɛbio yɛsama party a na yɛhwɛ lɔya adeɛ abrɛ no na sɛ memetim bia sɛna afei ne yɛbɛgyina bɛpɛ me sɛ memra na magye krataa ɛna decisions bi wɔ so a yɛbɛtaki a lɔya wɔ mu a ɔso wei deɛ moyɛ no si a implication sei ne baakɔ wie ɔhu sɛ partyfoɔ ma a wɔde nsɛm kɔkɔɔto nyinaa no yɛ na yɛ decision bi anasɛ ntɛnkyea bi a ɔfiri sɛ yɛboa tia no na ɛma obi sɔre ɛkɔkɔɔtoɔ usually abatoɔ bere mu internal elections ɔsi sei na ɛsɛ sɛ nka yɛanyɛ ne sei mede megye sɛ duru baabi a yɛna ɛsɛ sɛ obi nka obi te mmara bi ase de biribi to no kwa mu ma obi ate ne ho ase ɛba saa nnipa no koraa no ɔma ne tirim pɛ sɛ ɔde asɛm no kɔ ɛkɔkɔɔto anaa meboa because wama no ho mmara no wakyerɛkyerɛ nneɛma ma no ate aseɛ ama wode ayɛ adwuma nti in every setup no there should be a lawyer wɔ hɔ no mu a ɔbɛtenetene mo nsɛm kayɛ mu mo decision taking mu mo ɛnyi ano wɔ nneɛma bebree ho no ne nyinaa ɛyɛ lawyer afei minutes ɛtwerɛ yɛkɔyɛ meeting na yɛ sɛ yɛntwerɛ deɛ kɔɔ so wonim sɛ daakye minutes yɛ adeɛ a ɛboa paa wɔ adwumadie biara mu asɛm si a ɛsɛ yɛnkɔ refer to minutes no yɛka yɛ menua sɛ meyɛ lawyer ni no ɛnyɛ biribiara na mɛmɛ kɔ minutes mu anaa meka mu no sɛ mɛsi aka no a daakye ɛmfa ma ne yɛnyɛ dɛ nti obi ayɛ adwuma atwam bɛmfie aduonu akyi yɛafrɛ no sɛ ɔbɛyi nsɛm bia no ɛno nti na company biara yɛsɛ wote a ɛsɛ wonya lawyer ɛdeɛ nti a party no sɛ yɛ company wontimi nye nnipa 20 years sɛ monkɔ bɔ party ho bra ɛwɔ santema mu nyinaa lawyer ni ɛnim ɔbɛtete nneɛma daakye asɛm nti mpo communication nsɛm bi aba na ɛduru baabi yɛbɛhia sɛ yɛbɛyia no no as secretary no wonim deɛ ne yɛ nyinaa wobɛtumi de aboa ama yɛaka no sɛ monka no sɛ ɛno firi hɔ nom a party mma bi ɛsɔre sɛ ɔmo wɔ haw na ɛsɛ sɛ yɛsiesie a menua sɛ nyinaa yɛde mmara na ɛtoto ho ne nyinaa ɛyɛ lawyer fo adwuma na meme case no koraa deɛ ma no yɛ sonko no sɛ mewɔ advantage baako so wɔ ho sɛ memekyerɛ adeɛ kyɛe nti atwerɛtwerɛ no nso saa ɛbɛka lawyer deɛ no ho ɛna me so me area of specialization yɛ brɔfo kasa secretary adwuma Ghana house obiara no sɛ brɔfo kasa na ɛdeɛ biribiaa mekyerɛ adeɛ
adwuma yɛ mu nyinaa almost 20 years na me ɔkyerɛkyerɛ ni my last place of ɛyɛ primary college sɛ wonim saa mehyɛ brɔfo wɔ primary college 14 years nti a lawyer and a teacher yɛ mebɛyɛ secretary ne sɛ mesa kasa communication adwuma yes beyond the way nyinaa ne legal team ne ade nyinaa no contribution to the party in the Ashanti region apart from the legal team and other things about here no, but I just want you to finish usually why it was a secretary this that so that we put it together near my beboa party in my region administratively near my kuyi and that's what we are looking at. Bibi a beko krata mu bibi a ye ka e legal implications so lawyer ho dia so bi ni ho dia na so ne e mu bi lawyer ye ne ho adwene se ne ho be bofo de e na nye lawyer bi akeke lawyer pet no wa famu wasom a pet no o ti pet ni traditions ase o ti emu nipa ase o wa botre woni die sonko ni nipa de ani die ene obuo e ma no so what you say say jo kromo ye wa say e command respect kakra o ana me boa nti say asem ebeba na me yimi ti say me ko siesie nipa do no hum ya so be bom mo ase o even the other side kra no of the political divide asem bana Sarfo Duku say me yimi ti a me nyon man bibi say obi na obi hum ya obi gidigidi kra o ana say United Party benvo se bisamo anu bana Sarfo lo ya mabemu a bisamo hum ya ebu ni di say odi makwala ne wo fa se kwa odi mama me de way say conduct ye ho e wo region ye mu ni Ghana ya nyina na de man ye de kura ne say NDC be ya kono nyina no nye da kodo hyase no ne nafam me bi atwam no say wo betimi pa UT because me yimi 2015 say me call parliamentary elections e bi kura di matem say lawyer ni de na o ko nyina ma NDC obi kura papa bi say na vi to ji kuro maguna na wo lawyer ni de say kan bi na nga bugina opani da chi obeti ase enti yetimi yeti no ne ye ne sa no na ya kono me kanipa na me so omo aba NDC a Sir John obi wa no mbe so obeti NDC din but ini padomo afa yensem ene ahofama ide aye adwuma bo ni penti no party the numbers na ye ana me boa is NDC beko so ya kono de a ene ye de ne be ya akono no e beko so ye obi obedi ani mo ni beko wenti definitely match that ye wo Asantema mu ha 5 senior high schools in Usted and say Usted so my part time ho me last station primary college 14 years till you go family some from Akoma SDA and just my Kumasi West Lagos no sa na Asantema Akoma so de kotokon so maso mpre no so as director of communications na me lawyer so almost 13 years no so no enipa ma ye adwuma ade abo won mo mu ni bi no mo bi na se ne na wo se John twist sia na what is it na NDC for you Mr Secretary on to ba NDC kan kura bi odwuma na e ma kwa so be kan kura no pe minim ya be ka ne be ka what is it is am asiri ni bi na masiri no enti NDC no e be ya kono mo because ni pa fere me bu me said the idea ya kono dia obi a be hwe di nti a kono nti opeso aduane ya kono nkrofo obi ya ko pebi but na mumu no said their policy so ka ho bi no policy there say the fact that be obey ye no me gidi say be abatoto ne man yi no enye automatic say o say me trouble bande ne bande NDC na me ka kono aspect na say ye ka e bia be akono but me go beyond the akono no policy so there na policies ade akono so ni bi bia ye o dia say Lawyer Sarfo Duku me ba no me combine ne ma bi na de ba o and you just one aspect because of the party no me dey saving God abrim 1996 sunyana congress mi ko bi ye ngola be fire the pass be say enti ye nimu the policies dia me nua me kasem so NDC na wo sisi ano party bi ye mo eni pa ya no wasem mo boye efemfo no a ono no the pass ye appointment dia o de man ko because me dey mintimi ne ana won ko pri bimpo e ba say yes contract eni ye ya ono wonya bi almost na do so nti no me tan say na me hu say me kwapro bia no I say esun no fem no hadwene ti de be ne be ya sa dodo ofo no so no o menya emoa kakra da bia pet no be yo makono no be to ma pet no
ɛna me hu sɛ nipa de hia dem na ohia nipa na so hunu ɔdɔ a kuofo ɛwɔ ma nipa bi asase yɛ baaye no ebi abenya kuo hodo miɛnsa wɔ brabom de di ka de abusua de ne automatic ɛwɔ wa na obetum ebi na abusua nyɛ ana emu odin sɛ edu de hia dem mo ntime mo wa iti obi ko ati no kodom esom bi sorry bi nipa do no ma dwen no sɛ me ho kyerɛ me a no kra oh na fe political party adwuma ni na from power no bi anim sɛ ebenya da kye boye yi no onum sɛ ne ho kyerɛ no asa ne party fo bo no ya in fact obi won mo na asam to no a the first point of call kwanya na busua abaka sɛ me party fo because bi a yɛn wa santema mo hoyi me be di NDC akyi na yɛhu amanfo hu sɛ yɛmusuo because me kuro ma sa aman ɛne me fie no obi yɛ no wɔ NDC ni edi hu sɛ okura no o sa o na asama na wo sɛ na sa sɛ no sa o na sa wo free ho a wɔ NDC ni de na me bi za sa bre no yɛ di akyi no kura no yɛhu sɛ wo yɛ bonsam akɔla ko to wo yɛ bi wo yɛ busue ni wako de na wako fa ba fie de na de ba fie dimi ka wo tase mo fo enti yɛ na sa na edin akwada we akwada bɔne na de na ɔyɛ yi so na wako fa ba fie enti ko ba sa na obusua no kura no ɔyɛ no ma rojeto enti asam to wa ntimi ka hye busua fo no kokase one this for ne we traitor kokase one this for ne one we out the abusia asem kra be kwa bonde exactly ye fry fro enti die ne be ya masa afo no a omo abusia kra wontimi nko kaka omo ha nchom no omo beto my example bi me ko ba bi me campaign ya menam ya no ba bi ba me je lawyer me no won komo ana se die nkomo azo me be se me di dwa na me yin sika kra ana me sika be say o se 500 cities ana me se ne eji no inti imagine say my bad my name penny for trans say mum yen kreti na emergency relief fund bi ento ho ne nsa ne nkose se kina bi NDC ni obonya mane bi o yare yesi metwa 10,000 na party for man 2,000 kra sub ofiri mum pa ne kra akoma betone it is our fund American no am special me di bay okay am for besto penny for aka time achi no say ebe hwe omo ni bi opati mu asem no ni obi a so obi usia 500 ya digwa na say nya be 50,000 ni e ko tino say man mo sala ya menua e ma say ni betuma save bebre and sanso na tie o oh na say John na ebi get 3 year 200 cedis na obi oton ahoma e de pamade ohia say we me kon so de koton ahoma e de pamade me say obi pebi dia fam kosia ensuo or the stable bi so ba bi no aton kakra no increase sase water man gina traffic motor but ohia capital say enti nanu so asem to obi oni ba bi o kan sase mo yo timi me hu ni say eni e de ntina yenye emergency relief fund bi nto say de hia dem eni obi a na e qualify yini mo homo brofo a omo de sa fon so na do so o party ni mo enti o china wo ha na ma bawura me of our office over with the NDC for ye create emergency fund e de bo mo ni bie afakura we onye NDC ni no obeboa me ko contractor for say mo abana ba power no mo na mo ayadododi o mo nya bi ye nipa wo mpa within the party ni o mo wo bibi smoke sonko bitumi abo obi wo ha we master ebi a we tailor obituma fa yankola ni bi enti say ye wo power say nipa wa no I was a party. Esi eboa nkofo bi. Now, me fan say policy number 1 wa boss. Policy number 1. Nti fa delegates no omo mbetro aba no go through the policies mami. Number first one wa kan one say me. If a party no for the administrative aspect ne dey wa born to fa. Only yes administrative dey wonu say. Obetima ye ne ade. Nti yem fa but the be fa delegate ne ho no. The be fa delegate. No one first one wa kan one say. Number 2 the fund. And a second one there. Second one no say. Uko rounds wa dey do no kan say. Party ye di akira enye say omo ka say eso obi a obi a o nem they want to look out to be say anye bia no party ni bae no within the Jewish community no etimi afa nipa 5 e do mo dua ba bi ye a build omo capacity I empower omo a in such a manner say party ni kwa ho hiahia mo a saafo na eso mutimi esori e de hwe party ni na say don etikro mo yi nyame betimi hye nipa ba ko fe betimo bo ne kuro mu nyina na me bo oh na true iti me makoma so ade ne say me no etiwe say man for no so ade a omo so yes as 34 years ni lawyer ya no yenya obi a party na gina ba bi yi iti me dem say me kokoma party man say
say your power see ni power no mum identify nipa bi within every constituency the school no kwa yema nko ni yie yam building ni yie so be engineer pa ni mu odina wo ma prim the auto doctor no special say o china me nua be fa ka say me ko hok di sa doctor no bi the yeso tu kwa akonto pa no ayemo no the so be yi adwuma bi ya no ayemo no na ya identify asafo in every constituency it is a num ne betimi a yemfo mu nkodu ba bi yi na daachi no se ba se campaign kro ni ye kwa omo na bedi animu when ahwe ni ye time come on intimi campaign ba bebre kom ya no they will ask you say yenkofo be na mo de omo gina yi a ye di pertinence sa ntia ese yekoso to abama yes nipa wei enne omo so de so mo bo constituency na no mo so boa afoforo no bi na afoforo so boa because intimi fa nipa ni na sa o boa omo yensu yin anim say political parties say you power mpodi an say adodade bebre wo manamboa NDC yankofo no de ombedi ba bi ya momo yedu a omo na baba bo party no mpempi party no lose power say kim ade ese na ko say ugo bisa say na kan so mo bibi wo ko bibi ani NDC bi a guest house bi a Asante Achim no guest house bi de yesiesi ho enim say krom ha edu bi a dan ho de yie bakura de na ayi ye ne say de be ya e be hwe constituency no that's your position to 20 years kura no a process no botimi dia edu ba bia so akura so ye frɛ obi sɛ first cabinet me nkɔbɔ so a de me ka o jaze intimi ma yi ni sɛ ye mpiki ni pa bi ne mfom no ye ba bi yi sɛ ye school sɛ ye adwumasua sɛ ye business de o person ye business no so no ye mo na mananye ni nyina no ye empower mo no mo ye du sɛ be ya party ne nkɔ sɛ de bi obi kɔ frɛ obi wɔ soro hɔ ɛna akɔpɛ mo obi kɔ frɛ obi wɔ ha ɛna akɔpɛ mo nti in short no what I'm saying is yes your fair share of the cake no that part no more na you twa no okay say your power is in the power okay I know your number 2 no yes number 3 your positions are man for occupy deputy we other 8 omo front line executive omo play omo deputize key ayipo no I say even though a creation of constitution say yin safo no o betima tan so 4 years no yentimi nhyeda emo ni dwuma sonko bi ya o party nim say ya no mo ya redundant say no wudie ne me ti opa other eight executive co-opted members deputy one man as o mo ya redundant o mo to sa nhyeda nya dwuma bi ya o mo nya bibia ti me gini say within the region no safo no yen betimi woni ma betimi but bi won ma yeah well, I agree with you you betimi creative bi am aye na omo are more relevant so what you see yeah and yes be at all be say other it executive the whole 4 years period no onye bibia ti me money ma bibia ma draw say safo no e be mo bibi special I see no mo ehia platform okay and you ever heard the next one of course makase inipa e wo bi asina no asem to wa baby do obaboa woni asem ho ehu hia enti se makoye lawyer ni na me amsa etie NDC legal mo Ashanti region de me over 70 lawyers there sa de ni me shemu kana lawyers na ya san no mama various constituencies no ene bi be ka hono kra na de bi so sa ade tu omo erika do mama constituencies no se de be ya se obi aye bibia onsuo so bibi hunu no asem to obi mpo a na se yen ye ba mu se ebe tutwaje ni pano dia ese di homba for dia bo because yin name is legal service any boy ya yedin kakra o man mu the party for say enne me maba legal assistance na ebe ye more e dia mom so they make I see na e fast programs here e di be gugu akwa mama party na ya kono say ye be di ani mo say don ene ebe do so now obia on agyen say NDC you both no enya no ye happy no ontum na ehona me now no because dey omo hwe say dey manya no wetimi assustini because ochina bi ekoto about 2028 na Ashanti region NDC votes ekofem NDC elusi vote seats a omunya kan ho nyina mo say elusi then it means that mono answani dey na wo on board dey na feel say party ne be you being the secretary in the region no obeye
so that which must sustain the ammonia to even go for other seats I be a matter target here and also bit my boamo. You did kind it didn't pan a bibia and call for no omudi medina omobuama in your victory in as I say to me ma woman Akoma because the party energy until we ask unity no. How do we ensure unity? The kind. As I say, and she say, Papa, any emra bob party home by Bia, by my party Nibia, Akoma Tony Yambiano, Bribiano, the best animal. Sabe a party no before behind day. Esimu. Ubia and say, and she win a hoa, a bia the trouble, and she win a hoa party in Yasma, or Faso, Eddie. As a mass anciano, a master bear. Which is in the Pacono failure, and the units now open over day. Ubinya. It trust me, you know, accessibility. Party for the one, no more dinkoma. Omsi, fry, win your way, who person come some crowd, you'll be a say, be your proto. And my party for no one say, I'm a part of the system. Ah, no party, you know. What do you know? Say, so how put now person in your penny casana, a quabada easily. See, I'm going for you now, I told me here. The SSC of one man in never business and Macanino. Of course, the Academy, the central government, the policies I did to come the India, and the Minka was a warning. In Tianacofina and Procofina on board. And now, young so in the Pabia Ibiano. He bet me, Aquaje. In the end, satisfied with the Enyano. So, Manfo in our grassroots, no, Akoma told me, said they make a in a year, Jumadia, which now friends say, Jumadia could be near Ama President Colonia. I'm here crowd. Now no to community no here Jumandada. Nimkomo ka say I may dey say nya hwe before. How do you persuade obi onya NDC or make am my voice nkoso? Je be hwe nkofo ni ya makoma to am yes ka gwa. Nemum accessibility. Many obi aka masama kire no. Pani di bu ama me say me party ni. Je beta akofam. Ni no mako hye am want de ekoso ase. Sempo say ye shebokwa na say na yi a. Ye be komo mu say e ko ni say na ti o. Nti munti ase. Omo ti ase sa no a. Nti information no be flow. E be to na mako. Omonazo na brebia no yen nkofo na ready to work na yakono atwe afoforo naba. I see. Kanzo onse na nko se de shechire ho. Matiase Nti we no ye betete so kakra. Matiase Na ezi awaye free ni de. Ohwa na de obehim. Momfa ohwa na de obehim. Jaja hadi. Ayo fie. Ohwa na de obehim. Many doctor I some free no. Ono so campaign ma pa o. Una said no make sure say me nua na me before me nim say me be dey na mo nyina be bandis who say you to be ba who nim so be ba on is a professional no professional man over there e ba sinkum ai bomba na inkum hoyi is a journalist of reputation idea inkum ni Safo Duku be dey na say nimu a inkum be ba say be ba enye kra Evans ka say be ka say hey o ba hear the endorsement ma me use offer there no